monso mo wo fie mo nko bia madwodwo mo te se kokobia kokko wadaruma jeja ho te se de wadi beans akwatena back seat na nsam ni mpiangu asum te se de otempo ano e wo tashi na from efu asuntem dide nsam no mi beyi ne ba komienu abonte sa adwe na se ja odana ko de mu a na odon safa asre hunya atiem se den abo zegi ebi obeti ene se omampani Nana Dankwa Akufo-Addo se enye onu na hwe afiase ana yembu obi aten e wonfom so wa ye hunti so obi akodi nsamone na sa kopie asemdi bia wom ne asemdi bia nkodi ono de okan bia enye yi afi Ghana National Association of Small Scale Miners womo akabom etonamo bi ama bremu nsu a ewapa ebetwam achim dan na sansuo yi womo ehunu nsu no yakoche baako asese womo emfidie bi emu nsem de ba abesom kane mampani John Dramani Mahama say Ghana na diocese ano NPP amonyo koni makakra bi aka bom eno ma tese womo asi Ghana no womo kata Ghana so eno womo de omanfo no yedi a osi enya no womo nko a ede yo mo ho emu nsem de ba afi ntobrompa ne wo ekoso na yene abenfo be kasa ne ahwese de ntobrompa ne no wo no se de tie titru achemaboabo ene nimpotem emu nsem de beba abesom Odi Media Network ODI Electronics womu na emam sika enawie fo adwenkyere efa 0533898915 text message and a WhatsApp making kan am Facebook live on so o chame kwame andawro moduma tumi yopo obehwa hin kan 93.3 FM Facebook live fo adwenkyere fo honom uwi anu ahye na afi wa like na efefefe information centers bro adunum eko adusia ebi wobono mantemu ebi wasante mantemu na dodo na ewo epoye mantema kase ni de ene nuamunti wo magia tum eto ananto sport original adwoa oni ne hokani wofa wasante atim amentia kwaku enin kusi buadum ene medin ensem no ne nkyeremu ene ne fitiase eni Ahenkan FM what wasum papa no Baya na otwe ba akukọ na otwe mienu nie ana osuboko bi from Democracy Hub womo ayo ye kire ewo nkranmonten so na womo ye kire no na ne botan ni na ne omo nkire mu ni na ne die nti omo ye kire ne se wom se galamse ekoso Ghana dodo galamse womo se kwaye womo sensase womo ma ye won kwada ba kwada bi na ne nsa saa se dabodabu nsaw saa se kraman nsaw na enipa nan ananipa nsa ayetabe ti galamse no ediawu enu nti osuboko from Democracy Hub for atomu gumonten so ewo nkran a womo ye oyekire na oyekire no nyanyasem ketua jejejai na no hye papa ezanse womo atomu gumonten so ayo oyekire udu ani fama uhu akokora bia nto ase ntini twe no uhu abiro bia ne sisi ene ya womo aka ni na no eye mabulu nkwanti na ano den papa na hiti wom enti demonstration said na no den ene said de mabulu no hwe said de galamse tete Ghana ha Ghana na so obia ye din te said de ye didi a aduane atwie no obia ye din no na eye omo ye nti oye che omo ye no enya semketoa ewo ngran ekowi ase na Ghana Police Service fonso said be ya bambo nsem ene basabasa bia engusi nti womo eye so mo hwe amatentene ne ene pelepele ene asomdwe adihene ewo demonstration na Democracy Hub for eye no ko wi ase no na woma eyo ye kire no enipa mako aduonu miansa 53 post for achomu ni na edomo akopro station na womo asemi sade ekeka kono eya kowie koto akopie koto na eya akwakowie atembuo ya so mutie anye ya atembuo ade banwo no womtiri ba yehye omo tise de kotra wakodi moku eno namso ama endrada okọ France abrochimemu a France 4 TV station kase baako ayefene France 24/7 ana France 24 na France 24 for ene mampani na Nana Dankwa Akufo-Addo Ghana mampani ehyehyɛ nkomodidie eda enti endrada ena womo edi sankomoyi enti France for ene mampani na Nana etwetwe nkomo TV station France 24 enkomotwetwe mu no ena omubuso omo se nanu ada demonstration course wo Ghana ahin kronkran
a ekɔ wiase wɔn ti nipa aduonu miɛnsa ade ɔmo yɛ dedefa galamsey ho no mampani nanado den na wɔka fa ho ɛno na mampani nanado ɛkyɛ sɛ wɔn mo ankasa kɔ yɛ mo demonstration na sɛ demonstration no mo yɛ no akɔwie wɔn mo ɛwɔ mmram a yɛde wɔn akɔ police station yɛde wɔn kɔ court a ɛna wɔn amasɛm esan sɛ court na wɔ Ghana court wɔ Ghana nyinaa court wɔ ɔda court wɔ Achimsoduro deɛ wɔ Nkran deɛ wɔ Takwa deɛ wɔ Cape Coast deɛ wɔ Kumase court wɔ Ghana nyinaa no mampani kyerɛm sɛ wɔn na obiara de ne ho obi ntumi nhyɛ court ɛnkyerɛ court deɛ ɔnyɛ esan sɛ ɔde ne ho ɛna ɔde di ne dwuma enti ɔno mampani no ɔno nso di ne lem ɔntumi nkyɛ court sɛ court nkɔfo akɔyɛ demonstration ɛyɛ galamsey ho asɛm na mo kanti court gyaa wɔ mo ana court sentence wɔ mo ana court mo nkɔda ana court chomuska ana court bɔmaba so ɔse ɔno oni saa tumi no esan sɛ court nso de ne ho ɛna ɔno mampani nanado nso ɛde ne ho a ɔbu ne man enti court ɛna bɛhwɛ amamra no mu na ɔno ankasa hwɛ sɛ die nti ɛde saa mabuni ana nkɔfo abɛwie na kate no so obɛbua wɔ mo fo ana ɔmbua wɔ mo fo no ɛno deɛ court nsɛm mampani nanado dankwaku fado eyi France 24 fo ano ɛwɔ nkɔwɔ twetwe mu esan sɛ nkɔfo bi afrase akeka sɛ anya de ntina galamsey kɔ so na nkɔfo atiasi ɛmonten Ghana mabunu atiasi monten kasa fa ho etu anamo sɛ de bɛyɛ basabasa bia ɛnkɔba no na ekɔ wiase akyekye wɔm yɛkye wɔm nso a yɛde wɔm akɔwie asɛmdi bia enti mampani nanado ɔnka ho hwe na ɛno na mampani nanado eya no saa so no deɛ ɔka bia enim ɔntumi nka ho hwe nti ɔmɔmɔdeɛ nyɛ di na wɔm hwɛ court sanse court ɛne betumi ayɛ wɔn bibi. I'm not responsible for jailing people in Ghana. The courts in Ghana are independent institutions, and they have been all through this period of the Fourth Republic. People misconduct themselves and they're brought before court. It's for the court to deal with them. It has nothing to do with the executive. And their behavior is what lands them in problem with the police and with the courts. It's not the protests. How can the president, who himself, political career was aided by leading protests, have problems with protests? I don't have problems with protests, and nothing is done in Ghana to prevent people from airing their views on anything. Nipa moti so hwe brofo guo no mo eye Ghana mampani Nana Adodankwa Akufo-Addo oni TV station ba ko France abrochirima mu aye fa France 24 ena twetwe nkomo a odi nsem weni na atudwa galamsey ho asem ya ena Ghana National Association of Small Scale Miners yetwa ne tia fa no GNASSM womo so kyerɛ galamsey na ekoso enkofu etufu magudie kwambone so womo sika omo penti womo nwene sɛ yɛsɛ yade womo nwene sɛ yedi nkrofo awu womo nwene sɛ yede entwahyew ne ɔhaw ebre Ghana for that no enam so ama Small Scale Miners Association na wo Ghana num senso kyerɛ sɛ de ekoso ne nkrofo be frase de womo nsa etenetene womo so sɛ galamsey ekoso no Small Scale Miners enso kan hu bi womo so adwuma mo yɛ no womo yɛ galamsey ɛna Small Scale Miners ababonten sɛ dabi womo de adwuma mo yɛ no betumi aka ne pen ɛde omo nsa ka omo takrama ɛde asifom ɛde asan kyerɛ soro so omo do bibia sɛ adwuma mo yɛ no womo ti mra so womo nya galamsey womo hunu nsuo womo nsa nsase womo nsa japade womo temra ɛna ɛyɛ adwuma enti sɛde omanfo bi ehu ne sɛ Small Scale Miners eka hu bi na galamsey ɛkɔso bebebe no ɛno na apusu womo a ama mpanifo ni na ababonten abekirem aka ne saa na Small Scale Miners anka ne saa keke womo ba be yi ano kyerɛ sɛ womo de adwuma mo yɛ no ɛho te no ɛna mo kyerɛ sɛ sɛde be yi a omanfo ni na behu sɛ Small Scale Miners no womo yɛ no kwanpa so na womo so omo tenkekan bia eni omo hu nti womo kora ba beboa ama galamsey ne yakon atia ana yakon atuase enam so ama Small Scale Miners Association ne nkora bata wo epoye mantem mu womo efrase sampa womo beku atia womo foma no entontoma kekenkan keke entombe take action enti womo na tigumonten so sese womo ati eku e from tax force eye Small Scale Mining for eku a womo edebebo ensu a ekoso nsu omo se no womo bo ho ban enti sai koi ai parliamentem womo ko kura ye fra no achim mo so eno ben achim anyinam ewo parliamentem aya na achim mo so no mo no ensu kase tenten baako a ewo pa twetwa nkro bebrem eye bremu ebetwam ewo achim da bremu okwa nyinam ni nimpotama enam ho bremu okwa achim mo so a enam ho na enu na Small Scale Miners Association tax force no
wo mu nya ne tie se bremu a ewo achemmo so no said ye galamsey fo hunu nsuo no said mo tete nsuo no said mo ye nsuo no poso awenga no anoden enti wo mu fa adwen se wo bekọ no ampampa wo mu edi ntitente kakra ekọ no mu wo mu kokopie no mu no wo mu kochi wo ma etufu magudie kwanbone so ewo achemmo so ewo bremu nsuo no mu no wo mu chi baako eno mu se wo mu fidie chamfan wo mu se maako aduonu na eno ena panyini pa oda Small Scale Miners Association ano ewe poemantem Owura Muhammad Amaw ene ensemtrofo kasa na o chirechiri mu se an wo matusa na mo no na wo manya chamfan aduonu ena masan so achi nipa baako na no omofa konya we so akache Ghanafo ni na se wo mu Small Scale Miners de adwuma mo ye no ehonte enu nti se de bi obia behu no kre na obia ehunu se wo mu de ompa Ghana ye nti no obia nta wo machi so ye Ghana ni o so nya Ghana ni o so ya abanyo so nya abanyo obia nta Small Scale Miners ati na wo mu nkuntia galamsey Owura Muhammad oye president Emma Small Scale Mining Association ewe poemantem kiremu se wo ma galamsey no ezanso mo so mining na no mu ye ntinu wo mu nim baabi a wo mu esede wo tutu tomana mo enti wo behwe se wo behwe atu duma na wo mama ensu a wo poemantem bremu a wo mo hono no wo mo so na betwam ewa achemo da na ye bresa ase no sei wo behwe atu na mo ama ensu na nia tefefefefefefefe enti mo hi obia mo a obia mo Small Scale Miners no mo kuntia galamsey and na yɛsɛ chamfa machine a ɔmo amwo nsuo no bɛɛ baako 20 ana ɛsɛ no gyima no so yɛ guso yɛn gyae yɛbɛguso ayɛ adesirede yɛbɛsrɛ Ghana ni bia enter Small Scale Miners chi na ntimi yɛ saa gyima because ɛko no ɛso kakra ba yɛ adwon sɛ yɛbɛyɛ ndɛ yɛbɛyɛ yɛhia Ghanafoɔ mo a aban ɛmbɛboa yɛ yɛbɛ make sure sɛ nsuo no yɛma n'ani ate na ɛba ɔmo amo yɛ saa gyima wɔ yɛ nsuo gyima bɔne sɛ yɛdi a yɛma obia wɔne obia yɛ careful na yɛ Small Scale Miners no yɛba ɔmo so yɛnim bebi ɔmo wɔ yɛbɛnya ɔmo nso yɛnim kwan yɛbɛfa so yɛbɛstop wɔn bi na no deɛ ahia ne sesia ne mpaebɔ na Ghanafoɔ bɛta akyi na ntimi yɛ gyima no Owura Muhammad Amaw eye panyini pa oda Ghana National Association of Small Scale Miners ano ewe poemantem eno ati omanfo bia ka small scale mining ho enso kasa sei so far ena de ahya ase na yesa ye hu ba bi omo fa intem but ena na maye no beni agi say na boys na ye ni police for na ye no abo ye nyina enya ntwa so ye de say ya de ebebo na oman ni nyina hu say enya yes small scale for ena ye say issue no mo ya mu central for komba po mahu nti yeso ye de ahya ye jiri ho say ye be ma oman ni nyina hu awu say ye de ye ho ye nse nsuo ye adwuma pa ekuta workers invest a lot nti entrance ama foreigners ni ayachi ni sebu bisa no ohu twikura wanti ye chi nipa ba ko sisi a wa ha ama no ye ba ye no omu nyina adwane na ekaka machine no nti sisi ono so abobo nipa ni bidin se onim wo mu fie nti ene se nipa na ekọ na wo mu a wo mu ye involve wo sa chamfa machines no a kire yo eno nti na se Ghana for ehwe ye nim se ye hye wo mo bo se omu nya ma ye yɛn akasa bitu wɔn so sa yɛ yi wɔn nyinaa yɛ den afiri nsuo no so efi ne nkusi bosom no deɛ nsuo no ɛbɛyɛ sɛ ne ɛte bia no ɛni bɛte kama yɛsa punchani fi nsuo ase bɛka kyerɛ sɛ dɛn nkyima wɔ yɛn gyina kyinyi wɔn a ɛyɛ small scale mining ɛhyɛ Ghana for titu na poemantem fo nkran sɛ yɛn ka akoma to yɛm na birikuma bi ntam wɔn bɛtaataa galamseyfoɔ amoma gyae enzamoni mu di ne nsuo ani ate wɔn ade hyɛ bi na wɔte sɛ wɔn ɛkasa yi Kanima Penny John Dramani Mahama imprempro no ana etu franka ma NDC amanyoku urei ade atudwa se Ghana so pa emu nipa enenam opepe aduasa mienu ene achi 32 million Ghana enipa wom do so papa Omampeni Mahama akire se oba Ghana mantem mako dunsia 16 regions afie ba no constituencies awodro egum se chabam e Ghana so pa na so mampeni dada John Dramani Mahama say Ghana kakraka ni mu nipa bebrebe yi NPP amanyoku a ebu oman sisi yi emu nipa ketua bi aka Ghana tum emu nipa ketua bi aka Ghana to adwom envrama mpentumi nya bi envrama ya suppose na waye attention na kan to adwom mew o se NPP amanyoku no emu ketua bi aka Ghana no atum aka ne to adwom aduanu bontumi ni bi ena omoagye Ghana emum na woma ye Ghana emum awie no ena afi emfaso a enke wo se Ghana mu nipa
Ghana mu enyapadie bi enya no ena saa nkofu kuma ye wo NPP amonyo konum no wo mo ankasa fa sanfa so ni na de ye wo mo ho edi sisi adan ebidi bie nyuma ebidi ebu omabusuafo ena afi Ghana fo dodo na yaka no ye na ye tepenten kwa eno ena owura John Dramani Mahama chese eni kwansa nyoma kone san esanse kane mampani osajefo Dr. Kwame Nkrumah eje Ghana si wono mo ene hyehye ene amamra wo mo ye no chese obia Ghana ni bia wo memu no wo so nya akonya pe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  nanso aban wenkua akwakoya ne se ache obi bi wa bam ena abete de ne bi ache odihye bi eye MP ena abete de ache odihye bi eye DC ana MC ena abete de ache odihye bi eye minister ana mampani ena abete de se uni adamfo ana uni abusuani a oya abamu nipa onde ede na ewo se nipa bi atibi ewo Ghana no wono nte saa de ne bi eno no owura John Dramani Mahama si obetwa saa de ne mu eya tantan de eya botesem ezanse enye saa no sajefo Dr. Kwame Nkrumah ehyehyɛ ne mato ho ohyehyɛ ne mato ho no se akonya beba Ghana bia no obia nya bi so oye obawo so oye bema so oye tintin so oye tietio so oye koko so oye tuntumo so oye apachio so oye kwatawo so oye wanwan obia nya akonya beba ne bi nanso nya saa na neoma eko asisie nko a ena aban edisisi Ghana fo owura John Dramani Mahama ekyerem se enam ne saa so ntino okonkoden pa asan baba mu no abeje Ghana si wono mu sadabe ya obia benya akonya na obia enya no chefa ewo Ghana emfa so yenya emu owura John Dramani Mahama to ne nsem so no se afia ba ye kwakoto no enya ba ye kwato ape nipa obedi anim akeke ne mum eya ba ye kwato di apre ye daachi oba na wie ya okasaba no ena o se mampani na nado dan kwaku fodu amemo penso o de free SHS aba eya de papa na so free SHS no wan hyehye ne ma ye nti enkwada tumi wie school obetina fie mfie mienu emfie miensa emfie nan adwuma mponya bi nye afi be wiase na abayo ketekete a owie SHS be mfie mienu ana mfie miensa ntem no tese ade obetumi aya kyewu peni no onkura beduru abayo ketekete atade obetumi ahya pia bonten ede eya bia so ede akyereche no odwom no unkura oyembe so obeji nse bia wakwakohua zadiwi enyo no a esanso owie free SHS no wabetina fi onya dwuma nye enti ato no hand to mouth me wati bedede eno anodi name enti owura John Dramani Mahama se sanuma weni na no oba obeye fru abetoto neoma ama akoda wie school a obenya dwuma ye kosiso no abenya sika ede ato so ewe na brabom. Election is about the future of all of you young people of this country. Your future is at stake. And as I've said before, this election is not about NDC and MPP. It's about taking Ghana back from a small group of people, not the entire MPP. A small group of people have hijacked the NPP and are keeping the opportunities of Ghana to just themselves. When Dr. Kwame Nkrumah fought for independence for us, he fought for independence in order that every single Ghanaian can have equal opportunities. A lot of our young people standing here have finished free SHS and they've come out 2 years, 3 years, 4 years now, they cannot find work to do. That is unacceptable. And that is why NDC is going to come and continue the good work that it was doing. Owura John Dramani Mahama santo asuka biem say enche bia na MPP aban ede dwumadie bi ba ya yato din trip ya eno no mfidie e ode ma bankra chimpenfo na owura John Dramani Mahama say NPP aban mampani na nado edi animu no saa drip mfidie yi aban tua mu 15% pe na asade aka ni na no aban kro beba so afimpinu ene adonunum no ono ena eba betua eka aka no na so owura John Dramani Mahama say enya de bia ehu esanse eyadepa enu nti oka cha Ghana fo ni na say womu ebeba bam NDC beba bam afia bato wombedi nkunim na mo bape drip mfidie no eho ka aka ni na no wombetua amamfidie no atumi adidwuma na osanso kasa tia se adenti na fidie ya Ghana fo ni na dia na party ba kumu mma obi pre emrahye bidifia kwa na ode ni poster akotale ho aden a ye fidie aban ya fidie nti na MPB ananipa bi opeso okomrahye bidifia de ni sticker akotale ho e de ye campaign ka chenkofo se ni fidie o se saade woni na no ya tantan de eno nso kire mu sei
And so elections are coming. They're going to come with their sweet promises again. They're going to come. Suddenly they bought road equipment with common fund money. They've mortgaged the common fund and paid only 15% down payment. The NDC is going to win this election. It means that 85% of the payment for the drip equipment is going to be done by an NDC government. And yet they are putting their posters on the equipment as if they have fully paid for it. They paid only 15% deposit. And the next government has to come and take the debt and pay for it. And that's why I said nobody has a right to paste his posters on those equipment because the equipment belong to the people of Ghana. Kani Mampeni John Dramani Mahama ononso ene tu franka ma NDC amanyukunu eyewia premtobre akan kasia wasugusu tie dede shesho nyunyu ewo Ahenkan Akan what wasum papa no for adwen chefa 0533 898915 0533 898915 text message and a WhatsApp making kan amo na me koton kraba na ansa na meton kraba no me ba asema me bekoso entobro yare ho asem na me ba beka aban afrase ewo ntobro mpane kane no ana ewo honomo nanso ni za cha do ba ko hospital ansa na ebe woni bi nanso sese de adwumafo nankasa atia simonten ya wo mo wo ntobro pane no na sen na ne wo no ekọ mene wo ma ewo wo bi ni bekasa no ma kire se de nani so tie ansa na no odi media network me pa cho so ope TV ope air conditioner fridge washing machine TV no ope 32 inches ope 42 inches ope 48 ope 52 ope 1 million inches size bia ope ewo TV mu no oko odi media network a won sabe kan bi afin so eba no air conditioner size bia ne brand na wodro oko odi media network a obenya bi ato eba na fridge nso a fridge no ope tabletop ope deep freezer ope de fridge any freezer ni na afra ni na no oko odi media network a obenye bi ato washing machine papa bi washing machine esinioma tise de ni person ebi onuma esinioma emanioma nenene bonse atade ne kompa asa yetumu kokko we amposa ne yi washing machine ye washing machine no masa asa nipa ne hjem no osie ehoro nioma mo say yes efide na tonobo aye adwuma ma wo esanso nim so diska ne koto no odi media network nuama mabobo su ni na ni home appliance ho nkan ni na no enika sam ne se usika sam enya ana bibi ntuntumi ntono hyewa okọ ade ope no na wa make half payment ubetua fan utua fan pe na ye de ade kra ope na amount TV air conditioner fridge washing machine de ope na ye de amount watua fan awie ne ye de amount na efa na aka no yama obosome miensa 90 days 90 days na udi atua fa na aka no saa ne nhyehyɛ yetie etuwe de momre so pra so demu so otwo kadaw uye community police uye jadinio opamadio usua trebo uye school ni adwuma oye bia no obetumi ato home appliance oni ama apebia afri odi media network esanse tuafa ne yemfa ma na 90 days ntem bosome miensa udi atua fa na aka no obetumi atua papa enti fa okuduro ene gidie kwagibi na onso fedi dwuma sanza nyoma weni nanu ene sebi nu fi a efiase tena edin enye de eboa ma fiase tena ye de emahu de ekoso wiase ema wo ya de nso ho eye ntempa achimodan kwantanum yani divisional police command ena edin hwanimu dodo na afa no MTTD omo ena yani omo edin hwanimu freyen 0539 500 514 0539 500 514 now ni Odi Media Network ODI Electronics edinsa woso afi me ko apumdinsem Ahenkan Akan what wasum for adwenkyere fa 0533898915 text message and a WhatsApp making kan amon broni friend measles na obaye twi kasam so e fa ni ntobro enya duane ena enya adie bi nemum yare ya ehenipa ntobro yare yare bi aseye ope na ensansan bi agugugu eno ye nyoma ni bi abemu won se ntobro yare no ebi enyan na eno sansan no abinfo ne nimdifo am ya kyerese se eni ya kokokoko kakra
ene be mo sampa we ntobro yare na ayo na yare bi nso enyanwa ebetumi amo afefe saa ebe mo gida nan saa ebetumi ama oyem atim oyem be oya afin so ebetumi ama wani ayeko ntobro yare ebetumi amo asum ayeden ebetumi krampo am wani abbo ana wani afra na nokra ne die ehu na eya ne se ntobro yare ebetumi akunkra awotwen ho awonte ase ebetumi amo abobo wa basabasa na ohunim ebeso ne nsuo saa enti ntobro yare bia ne ho awonte papa na asema eja na reho ne se saa yare a ne ho awonte ya ne ho ohini se no enye mpanifo penyino no na di mfie beyedu ana obi onye mfie beyedu num 20 30 40 50 enta anya sa ngrofo wi nemum enkwada nketinketi a wo mo 9 months eko emfie 4 years to 5 years omuna sa yade yi etayo mo pa ade nti a wo mu immune system no ahoden wo fom enu nti na yade etanya wo mo na aban si onye se de ntobro no pagya wo Ghana no mse ya wo frase de vaccines aba a wo mo wo vaccines no enti ntobro mpane ekoso anesifo nem a wo mo wo mpane no wo ma wo ntobro mpane no emu baako ya ba achim aboabo ene odane ne mpotemi anu mse ya oka wo ma wo no ho eye Emmanuel Prince amunti ana ewie timi kama ha ya menia boko na onso yo entobro mpane yi mufrase adaben pote na so far mufrase no enipa dodo se na odo ani bubu a o ankasa ba bia odo na akọ keka ene wo ma oni omu yadwuma nipa dodo se na ma wo mo mpane no ena afi nso se mukọ grounds a se mukọ wo ntobro mpane abonkwada ho ban afri awuo afefie hunumusone ewa anifra aso mu odin ene de keka ho na se na ya response ne tie awofo no ene mo nsa wo so te sen yo me da se every bitia etifo a omuti ahenkan every nyina no kware yeshe ntobro mpane no ase 2nd October ya se ya wade twam ya ndiye shase na Andra get the baby here. And easy, but then Nyamiadum yet you go so ye. Na oba your BB a friend of district, air district and air Koshoko. Na under district no your sub district a was here. It be a Abu, it be a Jamaica, it be a new town, it be old town, it be in Quanta, and a sub district Amabu boy. Na campaign no sa edian boboy abo ne ade no yina ye district na Koshoko no ase na Koshoko no esenka ye wo enkwala 12,267 empani na yewie dwumadie no yetimi wo enkwala 10,988 empani Pacho sisuma mi biem eno no ye enfa odam potamianum sei Brim Central Municipal Assembly anase sen Brim Central entobro mpane wo amusha se 2nd October besi 6 October no 6 October no yes na your target no Brim Central 12,267 but nyamiadu yitimi ewo nkwala 10,988 empanye. Okay. Na oba abo eye memempetema medano no na yen kwala say o mompane no ye won kwala 10,018 sorry 1,018 empanye eno ye mo target anase de mo ye yes your target 1,018 nyame adom any can say mother Roma ye ba mofidie so ebebo de ro ni ade nyame adom itimi won kwala 1,080. Nansa mbro target ne kura. Yes. Nyamiadom ene yede ruboni adintimi timi ewo empania no ebro yen target so a eye ye wo nkola 62 ebeka yen target ne ho. Na ne tie ni yen sub district no esem eka ho na ye ba dana ye ba ho no ye ko no say yete kamu yes man nurse for call for the ekoye juma but ye kono ye tike mu but ye kono yansu ekita endro ni bi enti on say o ko so me kwano sa area ni nyina no
sena ensure to Tony and the adjuma and enough from an answer for no omo yama from the into no yatika no be a bit any beer, it's me a day, one as a phone with money a day, a coso, and also come home into the mind about we target it's me a day, preach you know. Na nyame adoma we de me fa wafidi so into Bruhupa and Common in here. Then soon if nyame adoma 17th that's yefan say and netwa away in the ekusi ne 20th away in the ya yes abaye campaign biem and no nye into brody but we emubuye aye friend polio and no dear wadara me say o dear bo upunuma ubie yen into no ye for afidi kesi so aka kire odaman and obi biara oti enka ewiabere say ye be san abo mu fie mu bie mu aye awofo no isen kwala na di kan wo mpane no san kwala na ye be san so biara enu mu bie mu aye babo mu ban afi emubuye yare aye polio ho into se brene so na say omu anensifo no mu fie am enye bibi bonni ana bibi different ana ye de ye na emu no empane na ye wo yadwuma ma omo to yen se ombe wo mo nkwala no eno na ye nso anensifo no dia ba wo mu fie se sa bring dia ye mpese ombe bebre entin ye to mu fie na ba ye de ya ba ye adia omo obi anu ma okwa na pane no en some do so bebre but mitimi kan nyina wo afidie so ebi no pene say ye be wo omuma na emumu no essence anest for no wo no mo yen ye hwe mo so ene penifo so ye dey e wo ho enti no say ebura na so na ho na so mo frɛ yan ye kɔ ene awofo no kokasa sa awofo no so am so am mpene ma ye nyiwe ya ye sa frɛ oma om ye dey om buru ye nso na om ba mu na ma ye dey bibia eye kama enti ni ofe na wie ya sa na etie. Okay ye dance papa panyame nhira oni data odiama wo ntobrumpa ne amo wo mpotamianum se nyame nhira wo yeda se awie okay apomde dwuma ni Emmanuel Prince amunti eka won ma ewo mpane ntobrumpa ne ho fiti enyi ne meboso ne de toso mienu besi ne de toso insia endra no oka ho bi nti akonta ode ma ye ne se oda Brim Central oda ne mpotam nko ano womo eye sen komo bewo nkwada no 12,267 naso omu wi adwumadie no emu 10,988 eno mutumi nya womo ewo womo ntobrumpa ne ne bi ena aboabo krom yanom se nso nko ano womo targete 1018 womo wi adwumadie no na oma wo mpane no kra abro so na oma wo nkwada no makomako 1080 neso oma wo 62 aka ho tinese aboabo do mo wo pa wo mo target no mo wo kra ma ne bro so ese aboabo ma ya de se ma bom nkwada ho ban sanse ntobro yare yi se nyawa wa oba no nda na nso wada ne hunu mu so ne te se dia akwa yare aka no ni hunu mu so ne na obowa na o jane nan ne ya ko na sumu ye den te se yare bia no ahomti last minute kran wa mu ani anya den na asan kunu inteye wa oba ne ntobro ne bibia no wa ya de nyame nhirawo ti ehonsem eno no eha enam de awia pem to bra kan kase no AC na wedia ba ya o kire se ne din e di ajara wo aduasa radio minister o si NDC beba ban mu biem 2025 abatum won be san so aba ban mu biem ne de eno no teacher Kojotepa enyina susu ono so say John Dramani Mahama will do anything to gain power and fail again. Osi owura John Dramani Mahama de okeken a wotebu anken fami enye ne wanwa kasa ne de se cheap. Osi obe kasa ye bia beji tumi no oji tumi no so a ontumi nya hwe obesan agunu ho anim ase. The teacher Kojotepa enyina susudi ode fa Facebook live eno no. Amisco Spelele say Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia mo apiafo akora wa na mo de tumi no ebema ho. Osi ofa akunya we so ama Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia awodapa happy birthday to the vice president ne de ode bai eno no kwasi amoni si otie kase no fantastic news ewo asama kase osi president Nana Addo Dankwa Akufo-Addo is doing very well that we voted for Dr. Bawumia and continue the good work of Mr. President. Or just say
Dr. Owura Nanado Dankwa Kufuado, His Excellency, Oye bia se Ghana for beto aba ama Dr. Baumia, na Dr. Baumia abeto na dwuma pa eso ne de ode baye eno no. Kojo free body phones. Onso di free adwuma ko osi good day. Omuna osi obi a wuche kase bia wan kan fam. To aba no number 1, oda number 1 osi tuma Dr. Baumia. Na omu tie kase ne papa ewe dwuma ko ene no potem. Baba Mahama Obuase osi aka number 1 on the ballot paper. Ibi de ayomudin. Osi the only birthday gift for Dr. Baumia is voting for him on December. Onoso chese na ye Dr. Baumia wudai ompe bibia de opa ne se December bosom ne de tosonson obeto aba amano eno ani birthday gifter ohwe inshiraba anelka si ho hwe ye true Facebook live ewo Ashaman constituency ehono mo eno ohwe mi free na o chese ntia kase enkoma Dr. Alhaji Mahmoud Baumia ochia ne papa mana wodapa na afia bato no se de Owura John Draman Mahama kan de ende obeka na nso ejirasem ti nenso de odi aba betum eno no justice kaswa say aka Hawa Baumia Tuaso. I say good afternoon. It's very clear that Ghanaians are voting for Dr. Baumia come December 7th. I say ne die eno no na wo mu tie Facebook live adawromenti edempa na mo di we aba befem bra kwame achim abo abubo nso wura aka Mr. Too Much awiai maha bijidi se mpomboko de te bra kwame achim abo abo washing be wura so mo de acha 6 amo ana 12 amo no mo biem na boys nso etwitan ho kama no mo di tie news edepa original adwo a oni ne ho kani wofa eto ananto sport wura asante achima mentia no mo wo mo so biem kuha etie kase ne bi pa nti eto ananto sport wura ewie ye dase se wonso wa biem osi news pa ne Guinness nya sam kituo na onya ono so ayi karomo na onya prakuntwere bi aka ho ede papa anti Mercy choba jadam choba a ewa chimodan old education wo so se kase no ejinejinum ya omutie bi pa anti Mercy choba jadam choba ewie ye chiamo pa Madam Lydia ne sister Penny Madam Mercy ewie ye chiamo se monso magia tum okwa obeti abozege